ugidie eye de wo hia emma timidi asofo anase emma entumi eni asofo na bedwafo no nyina betena se anwumre sese de wadi kan atena se eye brother Kobi esom ewo SDA asafo kese na ewo takwa no Central SDA no eho ena osom na watena se de mema no adwona ya shase edi nkomo no efra brother Kobi mema wadwo anwumre na wapo mutesen nyame adom me ho ye yo yede nyame asese anwumre apomden ona odewo akọ na wotwe na akọ abehia ya san ahia eye ugidie ne san dwumadie eso asafo no ho tesen obia ho ye yede nyame ase abusuafo mama na akwaba awie na meka wo se yebekwa ahoma no so Reverend Kofi Asare ono nso be kan ye ho wa ahoma no so na wachire ni gidie ewo eye enkomoyi eho mamenka wo se dwumadie ye live ewo Facebook SOMPA 101.1 FM DJ Ken Adaroma ono na de ye ko Facebook no so ubetimi a join ye wo ho wo de wasem bisa unchiremu ugidie wo de toso a ye be kenkan ama ewiase nyina ate wonka ewo ha enom eno achie no ye bebie ahoma natom number ye de ye adwuma anwumrei eye 0546 618774 0546 618774 anase 0260 196062 brother Kobi wadaroma fampa ye bie anoma ye anwumre ye na yenko ye nim woma ye mompai hirazi ye dawasi enwumre so da wa ye ope na ye behye ha ye sure ka kre busua no monto wetifu na akomado ye sure we ina nzepa pi wodo ba Jesus Christ di ni abompai amen wabompa ya wie de medical yakwa ahoma no so na yakwa akodi ngoba before ye beko ahoma no so no memisa se wade suamu na wotwe awieye mu ade bepem enei obekoso agina ne ana wugina na wotwe etwa mu ewo asemi ho ana se adesua no de nimde foforo aba madwin moment sen right bia me gina nana ehwa na wugina ene say the authority of pastoralship wasn't given to women. Okay. According to the Bible. The Bible ninja. Bible ejina so no asofodie yamfa ama ema yedema emema. Yes. Okay. Yo. Meda ase bebre se wasi enopi ede amayen ma menko ahoma no so na menko ye adwuma menkoji gidie afoforo enso ye ba mesanya ba ho na wabekire ye ba Bishop Betuna say na preacher Kofi Nyan Philip onso Betuna say ba se sie wo ya homa so Reverend Kofi Asare ono waba ahoma no eso na asafo a odom ana odano se osun ewo ho se osofo eno eye Maranatha Living Praise Foundation asafo yi won konanza ewo Bono East na anwumrei ono so aye kan ye ho ewo eye ahoma ne nkomoyi eso. Reverend, good evening. Good evening, Papa Makode. Nyame adom ye ho ye pa na wo nso right. Yo, yeda si bebre anwumrei se ye frɛ wa wadaroma waje ye mpene na wode yedi nkomo ugidie ni sen badwa atena se enkomo a edadwa ye bi se anwumrei ni se emma etumidi asofo se oye sofo ya hye ne sofo na odi sofo no wa asori bi mu ana se ono ana akotena sori a oda no edi osofo ehye asori no ene asafoma enyina emma etumi yesa adwuma no Bible kwan so ema ne yeye yo papa me da se the free body of video no they will say
Kristo Onyankopɔn bɔ ɔsoro ne asase no wɔde authority ɛma bɛma right na edwuma bɛso bi no wɔde onipa kɔdi agade of aging na ewu sɛ dwumadie no ne titiri no fa na egyina bɛma so na yɛhwɛ Kristo mu a wɔ Yesu Kristo ne wusɔreɛ no Yesu Kristo bɛwuiɛ no right in the amdada no now ɔsom no yɛ different from ɛnɛ because in the olden days no na ɔmo akɔkɔ asafo no na yɛwɔ asɔfo a yɛhɛ daa pa ɔmo a ɔmo di dwuma ɛde ma asafo no asɔre no but Yesu bɛwuiɛ tɛmu ntoma no teeɛ no yɛwɔ sɛ in the olden days kura leadership no Ebola no aka mmiri no ɔmo Nyankopɔn de ɔmo di ɛbɛyɛ nneɛma bebree yɛpɛ si yɛtɔ who was a female pastor in the Bible. Asofo Mudi Sofo Bible ma. Acts chapter 21, verse 9. And I say Acts 18:26. Okay. Now you can get the more working kind of craft. You are which man can come. Asma for no enyuma no. Ima beboa ya me akenka. Asma for no nyuma na ye kan de wan chichemu de wan. Aduonu baako chichemu enkro 21 verse 9. Okay, Ima wadaruma webia obekan ya maye why. Okay. Verse number 9. Right. Ima obema mic number on. Right. Osina owo mma. Mabunu banan a washankon. Right. Na verse 10 no. Osina yedi ho nna kakra no. Odifo bi a ne din de Agabo efiri Yudia bai. Na oba yen nchen no. Ofa Paul aboso de chichire ne nan ne nsa eka se said ya ho kronkron sie ni. Obarima a aboso yi ye ne dia no. Yudafo a wo Jerusalem be chichire no Sahara. Okay. Right. Reverend, ya kan enie wonchire mu ne sen. We just say there was a flip. Ma di duma awo asma phone number mu. Ana petla so nipa o nyame fa ne san no ma so paro no ne asiafo no fa na so mo so be kan ni Acts chapter 18 verse 26. And I say Romans 16:3 and 5 also. And we saw the friend said also Romans chapter 16 verse 1 and 2. And I do near you want more be prayer everything you got a boss of Nyankopon and I'm just so we saw the you know am so you might be right. The ma panya so also leader asofo because yes Christo kura Mary Magdalene one of the first person yes who here that me married that one of the first person because as a pastor go there mo the time here ma bishop wo we yakra before na me adwuma right. Me da say Reverend ne awo kan na wo mo ye emma asofo ana say na wo boa nyame adwuma de ene wo konsori mu a nyuma bebre wo ho a emma ye nyame adwuma but esono nyame adwuma no bi ene esono asofo di ankasa ndi sama ya wabobo mu din na wo mo ye asofo ana say na wo mo boa nyame adwuma. Rebato you can what say Bible say in the olden days no na kwaro na jina lewi abusia so nko right but ya pay Kristo asafo obi biara sofo ema Nyankopɔn adwuma right enti mana ye bobo mo a omo ye bo mo di no na omo so they are part of the ministry and yes omo ye nipa keke no they are also part of the ministry no bukan asafo di adwuma no bi okay omo ye adwuma intelligent ti ba bia principal say Acts chapter 18 verse 26 no but don't tell me 18:26 okay asma for numeti du enwotwe chichemu aduonu ensia right Osina ofri asia de verse 26 no osi ofri asia edenam ekasa hia dan mu na Priscilla ne Aquila eteye no wofa no ba won chen
na wɔkyerɛ no onyankopɔn kwan pɛpɛɛpɛ na ɔpɛ ɔbɛsene akɔ Akia no anuanom no hyɛ no den na wɔtwerɛ nwoma kotu asuafoɔ no fo sɛ wɔnye no na odwuru hɔ no ɔboa wɔn a wɔnam adom so agye adie no pii na ɔde n'asɛm ka Yudafoɔ no egu edwam. Okay, Reverend, enti dia waka ama yatie ni obekyerɛkyerɛ yɛ mu sɛn. Anti dia papa kanka yi wɔte presla ebra asiafoɔ no na ɔmo nam a mo yɛ adwuma no ɔmo duru bi na asapaka no kɔ ɔmo nkyɛn no ɔmo so ɛna yɛ adwuma no bi ɛma adwuma no so ɛtrɛ ɛma leadership position no they also take part in their leadership position. Right. Adwuma bi nyame de hyɛ ɔmo nsa no ɔmo so na they also part ɔmo yɛ adwuma no bi na ɛkyɛ sɛ ɔmo yɛ atafoma. Okay. Adwuma bi a ɔmo di yɛ no ɔmo so ɛboa na adwuma no ɛyɛ kama. Right. Roman 3:5 and also can ho asem enti wo de won kyerɛkyerɛ mu ni sɛ Bible mu no yɛ wadanse a ɛkyerɛ sɛ ɛma yɛ adwuma boa nyame enti ɔmo yɛ nyame dwuma enti sɛ nei obi di sɔfo a na ɔyɛ ɔba a entia Bible nhyehyɛyɛ yɛrɛ bi gyina opinti sɛ yɛwɔ asɔfoɔ ma ɛne ɛhyɛ sɔfoɔ ba bi mi yɛ reverend bi no mu deda nsɔrɔ no a ɔmo yɛ adwuma no nyankopɔn ti kwan sɛ ɔde ka kyerɛ sɛ in the olden days na ɔsom adwuma no yɛwɔ nkurɔfoɔ a yɛfa ɔmo a yɛwi nipa a ɔbɛkɔ funtum kronkron biara no yɛwɔ nipa koraa a ɔmo kɔ but yes kristo wansa nka ɔbaa koraa sɛbe in the olden days no wokyima koraa nka wonni koraa sɛ nka wokɔ ɔta so but ne saa kwanya no nyina twam wate na mɛgya okeka na Leviticus a ɔbaa kuru nka koraa now dabi a obeda kura no fiate ho nneema bebree ɛdeɛ ne ma ne twa mu reverend ɛdeɛ ne ma ne twa mu sɛ de awo kan deɛ ma ne twa mu sɛ Kristo de ne mogya abatie Kristo bɛ wu ama Kristo Yesu go wu yɛ tɛmu ntoma no ntoma no twa mu nanka sɛ ɛkɔ ɔta so de sɛ mɔte right ɛma nyinaa wɔ akwa nyinaa sɛ ɔmo yɛ ɛna na ne badali ɛyɛ mfa to wɔ sɛ Kristo Yesu wu yɛ no na mɛma bebree da nso na ne badali ɛna yɛ onipa a odi kan kɔ Kristo naso ɛna Kristo naso odi kan kɔ okay ɛna me bɔ pesla mabɔ bobi mabɔ nkurɔfoɔ bebree ni akyerɛw akwela ɛna nkurɔfoɔ mo patam na mo yɛ ɔmo boa medie mo yɛ asɔfoɔ leaders ba mo ma adwuma no yɛ okay nti no fitin sɛ asɔfoɔ mma asɔfoɔ matimi yɛ asɔfoɔ okay reverend wohwɛ ɛyɛ Mary Magdalene dia de yɛ mfanto sɛ Yesu wu sɔre yɛ koraa no ɔno ɛna ohunu na sɛ na ɔkɔ nna ne so na ade yɛmfa ne sɛ mesom ɛwɔ Maranatha Living Praise Foundation na Maranatha fo ade yɛ bi ana wɔn adwuma bi mede me ho gyim na meyi me yam sɛ meyɛ adwuma no a ɛma me bɛdane ɔsɔfoɔ deɛ woka deɛ ɛm sɛ there different between what do we should be the social answer. They said, "Oh, can't be here." I need some minister and American want to say they are also part of the ministry. Okay. And my Maya before right. Get up money. Yet I see back when sure. People who are church are nobody man who actually. Actually. Okay. But a man, you are also part of the leadership. Right. What you move down from. What you have to the Bema authority, you be after the Mema. One of the kinds of Mamu and Yakuno, Bima Fano, say, what say a man because of Jet and Walker. I know. Bajo, and no Paul Pesa or Chere saying. Yeah, Paul, no Pesa or Chere say. One said, was a Fumono. Now, every time I say, we have to chase ya. Now, man be free, no man watching. Now we are now look at Sakata, no say. Right. No, we have the cost. By none, just contact back when okay. I don't just say a map back and say, a mother evangelism, be a evangelist, be a reverend minister, how much maybe I'm a mood, if I crowd more editing over the Omako head, you know. That's what we could do. Nankupon Kata, we are mind to also part of the kingdom. Okay.
But my dear Percy, the women are also part of the ministry. Right. Reverend, that's enumerate any nkoma only edie. Enti wadaroma ya do besi ha link no so me dey send unti unya daje na ukoso a ubetime tie dia unuanom kana se ehia so san ba mu biewa o draw your attention a ye bese am wa ba mu biem. Me pate o de radisha o sama mama kwanya na me so we trema dwene wa ugidie sense. Me da say amen. Ebisafo ene a wote ye Reverend Kofi Asare ono na oda Maranatha Living Praise Foundation asafonano asafo won kwansa wo bono apuye bono East region na ono na anwumre yakoje na dwenkyere wo eho enom. At this point no Bishop Atena say ente mema Bishop Akwaba na afi ya betiesi enkomo no emu. Bishop. Yes, please. Pastor me ma Akwaba. Yeah, no am do. Wadaroma pom te sen. Awurade adom ne afi yenti me hu ye pa. Right. Me is still strong. Ane. Mo din ti se Bible. Okay. Yo, ye de nyame ase se ene wode wababeka ye ho ewo ha enom. Wadaroma baby a yaduri Reverend Kofi Asare akere na dwen na mene brother Kobi asha sente ma mene no nwie na mabawo ho enom. Okay, brother Kobi na ya sha se wo de wo se oda so gina nkomo no se de kan na ano no a wadaroma baby ayaduru ni o wetie Reverend Kofi Asare wabobo emma binum din wo Bible mu de di adanse se Kristo nyamaye no na asofodie no gina abusua bi so na Kristo ba ye enti asofodie na besesa ama ho kwan oba o obema o utimi di sa asofoduma no ebi what are mama mentio. Okay, I think that's it for the opportunity. Last week ye sha se bubu nyama ni nyodo ma wona wote hu ne de onye he na adwen na Yezere kade mesiafo nyitum de woye ahwefodwuma na mmemfo na wo dem tum no right oye nyankopon ne nhyehyey na ohyehyey onye ame another awerity mu nhyehyey nti dem no wungyina do a ebegyina do de aka na masem no ni nyina fapem ni gyina Bible no do nti se rekasa na se wo fapem no ye me feel de me think de a oma wasem no ninjina do no fapem no ye mrel nti say ye kenkan oye the book of 1 Timothy chapter 2 verse 12 me pere okenkan fo no bekenkan amahen 1 Timothy 2 verse 12 asana obade me man kwan se on church ana se onni obarima so namum onye kum good onyame in America or your Bible no America obadie say can brofo na say and I do not permit a woman to teach or have authority over a man. Okay, say yeshwe the mazia it traces back or the enkwechi called the book of Genesis chapter 3 verses 1 going. And when they both the fall of man. Right. Okay. The dialogue occurred between the serpent and the woman. Onamdoma nyimpa hwiase wo bonim. Right. Nyankopon ze punishment or the bay. Inti honu mu no na oba be share bemase from creation. And it has been that till now. And now oyaza orensa. Right. Kept me da Christ Baba. Sure. Now say yeshe asofuzi dwumana. Last week ye cheche me hu ne there. First no oye Old Testament era no.
na ye will be a friend the priesthood. Okay. Priesthood. Right. Ah no ye ebusua bi a wo fon the Levi ebusua. Na Nyankopon onam Israel tribes no do no. Odi dem dwumezi ne koten ye den. Odi hye won nsa. Inti na ansa na ebe ye ahwefudwuma na asofudwuma na kra no. Why there first and foremost efi dem ebusua no mu. Right. Inti me ye Israel yin mpo no omam akonya dem nye den. Menye asofudwuma. Na dem nya asofudwuma. Right. Aside Levi, there are extra things so are there. Qualify you and sana it my bed. I bear them as of human. Right. Nina ya bobodo. I be nye there on your down welcome. You should be like nyama on sem fata nyedoiden. Right. Oba nyama bebre no there. E go through and sana say even if you live ebusuanuma wa qualify you na be. Or yere ba kunu. Yes. Ni nyina ye hyehyɛ no. Right. Now, fast forward in the New Testament era. Bebre na kede asof dwuma no wasesa. Oye no kwar asof dwuma no wasesa. Right. But nefa baby na wasesa. Now, in the priesthood era, ni yenyime de ye wo sofu bia ye friend high priest. Ono no oma oje iguan na oza konkrom bia na waka pata bon ama as boyen for Israel fun. Now the high priest ni dwumezina ozino ono na Christ be wi dik yi dem as in free ho. Right. Inti yehwe ni wu nachi no intamadano mu yeden otsewe to do away with that part of the priesthood way no. Inti now no yemfa mboa hunu mogye ni yeze ba pata yam ni biu. Christ nam ni mojedo. Ya bompe ya na wairen yenya bonifefri. So you share the book of Hebrews chapter 7. It talks basically about priesthood ne hyehyɛ na nsesa waba dem asofodwuma no. Right. Nti se yebema akekana ima be kan ama yetiti ana yakɔ. Hebrews chapter 7. Hebrews 7 verse number 8 no. Okay. Verse 11 no. Osenafi se peye nam lewi for asofudie so ba efise eno so na oman no nya mra no. Anka ede ehia na ehia bio se Melchizedek kwan so sofo foforo be sore na won ka no se Aaron kwan so na se wasakira asofudie no a okay na se wasakira asofudie na etwa se wasakira mra no so. Good. Nti dam quotation ye quotation bia nkofo wo misinterpreting. Right. Emu de what's that say why then wasesa asofuzi mbrana no ide wasesa kwan ya ye fa so ayedi no. Exactly. Right. But Bible not share e kwana nsesan na iden aba one nsesan no se bahwa okenkane no oside Melchizedek one to know ide ye huyin de Melchizedek no ye lewini ana no ye lewini inti one ye nim so de priesthood no o ye lewi ebusua ona onam hondo madam priesthood neba. Right. Now it has been changed to Melchizedek lineage onye lewini onu nti na nde wa ma ho kwan ma ami fi Ghana mi ye lewini obi ofi Togo onye lewini yetumi zi sofo nti insesan na wa aba no ni nchiremi. Right. Nti onye nchirema o chere insesan na wa aba ne chere besi abotumi zi sofo Eno no de na chere sa akane no na asofodie no gina ho ma eye Lewi emema no nko a ena ya dane no aba Melchizedek kwan so. Exactly. Melchizedek kwan so asofodie no baaye no abema ho kwan ama ye na yenye Lewi fo no kra yetim di asofo. Exactly. Di anso na chere se eno nti ma so ntumi ni asofo se
mmaa betum ezi sofa bible no beka min nyina do na se mmaa betum ezi sofa bible no obekire hen because amemuntum mfama adwen okay memfa nka de mbesiafu nzi asofo oida bible no ogere o kire hen kwan no right in se bible no nkan a muntum mfa mepe memfa nka de mbesiafu nyeden wonya asofo na bible no so or kire mu wonsesan ya waba no wa kire hen nsesan kura waba wa asofo zinum okay enti eho no ena mepese megina sofo kofia sarede no so na me bisa wasem se obobo ma bebredin e wo bible mu Deborah Phoebe ne Priscilla mo ene ne ekeka ho Deborah for example obeye leader ne leadership a obebeye ye eno mimisa se onyame mpe emma akania eyeden opene about to say Deborah so now at a point in time obey a leader mesana matwa leader as in what and there say me literal terms right say me ye ba me mame or ye pain in a way or a leader good but I don't want us to divert the thing to leadership okay we are talking about pastoralship where you have an authority right okay leadership is different okay pastoralship is different everyone can be a leader sure. but no one can be a pastor because pastoralship has its own structure or one nation say okay or your bible in share so na ye fado quotation now or can I think last week we cry mobodo or yeah, Acts chapter 21, verses 8 and 9. Exactly. Mobodo. Ewu there. Yen kade imbesiafu won hu nyim faso wa asore. Right. Debi. Se ye kade mpo yan kan yi. Sure. But me ye pede ye kire there. According to the scripture, they have a role, but their role is not to pastor a church. Right. Emma wa sede wa sore no mu ba nye ohwefo ana asofodie Debbie. Okay. Bible no noreka. Very well. 101.1. Odaroma me pesa odi besi ha na mako bishop ho aba na nyame ya adom na ye babio a na wasande ada discussion abeso so abusuafo ene egusu a ye bisa se Emma etumi di asofo se yahye oba asofo na odete asori bi mu ana se ya oba no ankasa akobie asori na oda no se osofo ehwe asafo ma no Bible kwan so no epene so sa na Bishop mejiri se utie Reverend Kofi Asare kakra ena watie brother Kobe enso wada Roma wade suamu ebio no ugina bia was asemi ho asesa na ensesa ya ede na ade be ma ifsanse last week so share bo say emma na osofo Kofi Asare bobo omudin no obeka wo mo ho asema kire ye ye wada Roma yenti omfiri ha yo medase na ye chiefo ni nyina so wo mo joso mi gina bia de mi da ho gina ba bia mi gina na se oba de ontimi nkoti asore na ono no nda so na no se o ye leader ya ono no hwe church no na ma so ye nshi o masofo e wo church mi okay it has never been the practice of the people of God so mbe yes ade no na man no sofo no okotu Matthew 27 verse 51 to 53 no say entumadan no ebra Yesu Kristo wuye no entumadan no emute say na brakobi try say obebie mu a dia fa na all over the years no abaye traditional teaching bi wo Kristo sunu mu say say nipa no ade bi Nyankopon aka kire say ade we mempɛ mempɛ mo bɛyɛ no mu ye na ko kan ho asempɛ o si Yesu wuye na ntumadan no a esen asodan mu no mu tiri nti mu tiye no ene ma kwan bie ye say yenye ebi na sofo no kan kan verse na hwe
Matthew 27 verse 51. Okay, Matthew 27 verse number 51. Okay, but you're fast. Matthew 27 verse 51. What are you? Ntuma a etwa asodan no mu ya bo Yesu aseniam wawu ekobo be 3 o'clock na abo 3 nti ntuma dan no a cutting na cross temple no mu no I separate kunkrum bia from kunkrum bia no emuti mienu free esuru besi fom na asase wosoi na sabre na asase wosoi na abotan so papai okay nti saa ntuma dan ne muti ye no ena ya omu gina so na ade bi Nyankopon se ma me enye omu se ye beye saa de we mu nye omu se ye nye bibi ti se Nyankopon ahyede ne mra Christopher timi ko kan say saa quotation we nti ntuma dan ne muti ewa asofie wo nti no Nyankopon ahyede kura no enye djuma wa Christopher so na mretam ebi ni ema sofudie verse nka say ntuma dan ne mu ate nti oba timi ko di sofu okay but they all can say ntuma dan ntuma dan kasa na separate kunkrum bia no from kunkrum bia ho kunkrum bia ho de every day bia sofo ntimi ko ye djuma right ba kunkrum bia no obi ansi ho ji sofo panin no a Aaron na oye Aaron no ene na sefo no ena na omutimi ko ho but omko ho once a year on the day of atonement is 6 September October ni na so panin ko ye atomade bi wo kunkrum bia ho se tam no nsu no ko ho bewu so nti eno no ninkyire mu no nanka ena na kobi tra se obakire mu ni se asofudie na dane akodi Melchizedek sofo kwan so so pani Melchizedek kwan so sofudie no so no eno ni Jesus Christ oye sofo pani asem ni nkyire mu ano no se Yesu abaye sofo pani okay question ni se Yesu no abaye sofo pani no oye oba na so oye bema se de kofa emma ne mema sem kura ho asem eni akwakoka se Jesus Christ kura no oye bema enti asofudie no study Bible ni ya member djuma say obema no odi sofo no odi aso nanim. That has been the trend all over the years no even in both Old and New Testament ni mu nyina enti den na fe de ma be hye mu hwe ema no bobo mu din no fobe any obo yinsi Deborah ena Priscilla ena Sika your friends Acts 21 hono no 8 to 9 no ye Philip ne mama no na osi wo mu hyenkom osi wo mu ya akomhyefo na say wo hyenkom a that doesn't mean say you take the office of a prophet can verse ni Acts 21 verse number 9 no mu bie no nipa no ema no bobo mu din nyina no obie ni hono man we take the office of a prophet and I say what take the office of a pastor ya o ye sofuba ya oda asori anu a ye fe no sofu mame and I say pastor mpo je say be ma nti oba ne be kan say pastors and so any dictionary okay verse 7 osina ye free Tiro efa nsu eni bedwuru Ptolemy na yakuchia anuanom no yetena won nchen dakro na ade kyenye no ye free ho by Caesarea na yako osampakafo Filipo a ofri baaso no mu fie kwatena ne nchen na owo mma ene mabunu banan a wo hyenkom Philip the evangelist no ono ye sofo ana owo ne mama enan ya wo mu hyenkom yakaso obi hyenkom a what is prophecy just what you prophesy in simple terms no prophecy is predicting the future. Okay, when you predict the future you are prophesying. Enti se wotimi kasem bi ma ebemu a in future no a wo hyenkom onti so obi timi da na bia Nyankopon yie ni so ade hunu bi kire no ana vision bi ana trance bi na se nipa ko no de di a na kire ade bi e baba future e kire se nipa no wo hyenkom but that doesn't mean say we take the office of a prophet. Okay, enti the office of a prophet na kasa de officer e wo ho but a man take his office no but about me e hyenkom even say we gina Bible mu nsem no so na say wutimi kasa ade nsem no to aso ama e ko ka asem bi a in future e beba you are prophesying. Okay, wo hyenkom no and so now we difo and so now we ntina akonwom say obi oye difo ana so difo so say the same city na obo ayidini Deborah din so wo hwe Old Testament mu Deborah de ono no ho asem no Old Testament mu okay na so wo Old Testament mu a
ɛmmaa bɛyɛ sɛ nwɔtwe ɛna Old Testament no ɛne New Testament the whole Bible no nyinaa no ɛfrɛ wɔn mu sɛ wɔn mu yɛ prophetess yɛ anu aka English na sa anu aka ntwi no wɔn mu yɛ bɛyɛ sɛ 8 ɛna wɔ Bible no na emu mmienu wɔn mu yɛ bad prophetess wɔn mu de wɔn mu yɛ bad ɛne mɛka wɔn ho asɛm na abɛhu sɛ wɔn mu yɛ bad baako yɛfrɛ no Noadia ɛna baako nso yɛfrɛ no Jezebel saa maa mmienu Bible no frɛ mu sɛ wɔn mu yɛ prophetess kyerɛ sɛ mmaa wɔn mu yɛ mmaa odiifoɔ mmaa akɔmhyɛfoɔ but two no deɛ wɔn mu yɛ bad meka wɔn ho asɛm na abɛhu ɛna 6 na aka no wɔn mu bie ne hɔ no ma no take the office of a pastor. Okay. Sɛ wɔ creative office bi te sɛ deɛ nnɛ mmaa no bi wɔn creative wɔn ate asɔre no wɔn creative office na ɔno ɔbaa no ɔda so ano as a pastor no nsia no a wɔn wɔ Bible no nyinaa no obie ne wɔn ma no take that office no anaasɛ ɔyɛ prophetess ba Bible no fɛ mu so wɔn yɛ prophetess first one no yɛ Miriam Mary New Testament mu anka bɛka sɛ Mary ba panga da mu yɛ fɛ no Miriam hwɛ Exodus chapter 15 verse 20 oye prophet Moses ne nuaba okay Moses ne sister no a yade Moses ebra no ya kwala no yade ne kwoto ayi nsuo no so nsuo ne kono lady bi na on monitor akwala no ayi ne nuaba no a ya fa ne Miriam na Moses ne senior brother no ani Aaron na Aaron no che Moses 3 years na Miriam so che Moses pani enti saa woman no na Bible no friend prophetess but I going to your friend prophetess no Shadi oye. And Miriam, the prophetess. Was it into Miriam no your prophetess no? The sister of Aaron. Oye Aaron ni nuaba na Aaron so ni nua ni Moses took a tremble ofa akasa in her hand and wodi cry and all the women went out na after her. Na onyakopa pai epkoko nu ama Israel for na nante asase pesa so atwa nsuo na kodu neja. And Miriam no your prophetess no ofa akasa and all the women went out after her. And obobo amani nyina no didi nachi with tremors and with dances. And womu di asa ani pintin ani akasa ni ade womu di nyankopon ayese urade wadum ye waboa ye say wam ye twa epkoko no. Yes. Miriam ejima oye no. Okay. As a prophetess no ejima oye. And he said we kan Micah chapter 6 verse 4 asem na oka wo ho no oka fa Miriam ho say onyankopon seleti odifo Mose eno ne senior brother Aaron eno mo sister Miriam say omu no mu lead Israel man no ba mo say obia wo ni position anyankopon de na gina enti odi Aaron gina asofudie na no eno odi Mose gina I say civil side no ntokwadie ni yanko yan organize hu ni ade odi na enso she Mose nsa ana Miriam so da mana no nti se bibi ni na se ma no bo organize wo mu ho a Miriam ana oye ne kodu ba bi we jai maka ha kra na ko Numbers chapter 12 e kodu ba bi ma Miriam no a oye oba no o take leadership bi odi Moses nchan ana odi ayi so ni beda Aaron no so si nchan ana ono oba no oye Miriam no odi ade nani se Moses me brother no I didn't think what worry Ethiopian ni ba na wod na ba befra yimu ana nyakopon ba sem e won Numbers chapter 12 verse 2 ana verse 1 na Miriam ni Aaron kasati ya Mose se o ware Ethiopian ni ba wasi na Miriam or the Miriam din na di hase yes onu no o lead contingency no wanti or the Miriam and start here say Miriam ni Aaron kasati ya Mose se wo mo sori kasati ya odifo Mose o ware Ethiopian ni ba say arentino a wako ware Ethiopian ni ba Ethiopian ni ba say woman no o black black woman na Mose ko ware no na waka se enu mu ka se Mose nko so na Ewurade na mkasa na Yakobɔ kasa fa so ana na onfa yen so na onfa yen so kasa bia na ena kasa ba wo mu ntem Miriam na lead ade no enam sa de no ye no person take leadership no free Mose mu ntino Yakobɔ ba mu no wa me panhye ero no a o ye pani no ba verse 10 no verse 10 osena mununkum free ntumadan no free ntumadan no so ehwa na Yakobɔ mununkum no ebe gina ntumadan no so na hwe Miriam ayare kwata na Yakobɔ de kwata ade abom Miriam se adenti na ko kasa chia me prophet no na nsem bia Yakobɔ kasa wo mu no o ka kire Aaron ni Miriam se adenti na mo kasa Mose nim munim se me no kasa ano ni ano ana adenti munim kwan se mo kasa nanim because ade Mose ye nkwa Mose wanya bone
nyankopɔn ka sɛ mo mu nware wɔ amamam na mmom sɛ obi ɛbɛdane ne ho Egypt Israelni na so obɛfra wo mu die a wo yɛ Israelni a wo ho kwan sɛ woware no ɛna maame no so yɛ Ethiopiani wo yɛ black te sɛ yɛ ne a ɛna ɔfrɛfrɛ Israelfo no ɛna Mose ɛware no eti die Mose yɛ no wanyɛ bɔne no nkɔ n'anim me ka we mani nyina kosi sɛ Miriam no take leadership no nyankopɔn mpene di international say nyame mpene emma leadership no yes any usurping of power no ebi na Mary oye no ha no na amami jump na memra Deborah no bo ni din Deborah so ne ho asem e wo Judges chapter 4 verse 4 anya say Bible no ya no kan English no say dey be you obo say enipa no so you use the word prophetess Judges chapter 4 verse 4 oh anya say nipa no who say the word prophet and a prophetess e wo Bible mu anti no akota ma de ne say the word prophetess kra e wo Bible mu ti oba nso etimi be ya prophetess na wo ka e kwan be so no fire okoye prophetess ade a Deborah koye no e patriotism and a woman koye man bi ya fan Barak obekọ ntokwa on the woman no sa woman na ya fa no no Deborah ono no yakopon wo wo so enti otimi hu ade bi ane ensem bi a eba enti Israel for no matamfo aba attack wo mu ene yakopon pese wo mu kokko no mu di wo matamfo no so inkunim but Balak ene di ade nanim no o makoye sa ade no ene Deborah so na yakopon yi a kire no enti and one asem no na wo Judges chapter 4 no verse 4 no na hwe Judges 4 verse number 4 say and Deborah a prophetess na or a prophetess the wife of Lapidot na ni kunu ya fa Lapidot she judged Israel at that time na ono na obu Israel 10 e was abre she was a judge and obu Israel 10 so one ka so ya sofu okay she was a judge but not or a prophetess because otimi hu ade ka verse 6 verse 6 verse number 6 verse 6 and she sent called Barak the son of Abinoam enti osoma me ko frɛ Barak edne by out of Kadesh Naphtali enti wo ko frɛ no Kadesh Naphtali no edne by and said unto him and o ka che ne say had not the Lord God of Israel commanded saying go and draw towards Mount Tabor who that your friend say Deborah na kasa no say wo Barak nyankopon aka say ko mount obo mountain bi din say ko ho na ko ho no abedi nkunim e won tokwa no and take with thee 10,000 men of the children of Naphtali na nyankopon aka say me say fa Naphtali mu nipa no mema ba ko be say 10,000 na fo mu ko sa ntokwa no and of the children of Zebulun and na Zebulun for no so fa bi ka ho na fo mu ko yes hwe na ko afiko verse 8 verse number 8 and Barak said unto her and Barak ka kire Deborah say if thou wilt go with me entokwa no awaka kire me say nyankopon yi a kire o say yenko no meko but say meko on condition say wo Deborah woni obeka me ho na woni me akọ ekon no yes if thou wilt go with me then I will go Deborah woni me beko dia anya meko ntokwa no but if thou wilt not go with me na say woni me nkọ dia then I will not go me so ntokwa no me nkọ yes verse 9 verse number 9 and she said ana oka say I will surely go with thee ana Deborah ka say okay say wo kontokwa no dia me meka ho na mata wachi ni akọ ekon no notwithstanding the journey that thou takest shall not be for time honor and for the Lord shall sell Sisera in the hand of a woman na o say na nipa na mu kokon no onyankopon na kasa enam oba bi so and obekum om leader no and Deborah arose and Deborah sorry and went with Barak and odi Barak ekoye ko afi verse 16 na me fa Deborah ho asem nsi verse number 16 but Barak pursued after the carrots enti wa na ekokon no Barak yes and okokon na Deborah eka no ho wodi nachi and o chasing crofo na oni omu kono right but the Barak pursued after the chariots and after the host and harassed of the Gentiles and all the host of Sisera fell upon the edge of the sword and Sisera any nasifo ni nyina no mo to wo Israel for no krantena no and there was not a man left we uko hu sa quotation we na ko gina so say oba etimi ekodi sofo a wa mekenkan ya wa agedihwe ade woman ye no me friend patriotism I say woman and wa chiri omu ho akodi adwam na wo boa as a citizen of the nation no wodi wa ho odin nyansa ni nimje bia Yakobon de ama wo wodi boa
with the boy and no interest we take leadership no right enti barak and we take leadership no and a woman no edinachi and a obwa bishop minister say asofodie no dia ana asofodie ni emma ho asama ye kan no dia nyamempe ne se oba beda asore ano se ono na oyen asafo tete o lead odi wo manim atete wo mo ama asafo na gina ma nyame adwuma akoso ana se eno na nyamempe ana se oba be kyerɛkyerɛ ene nyamempe se oba bebedi bema so ene nyamempe obedi bema so ene nyankopɔn pɛ ye ka se oba di bema so a eno no ye kyerɛ sɛn kyerɛ eno no se ye kokohia se ye asɔre no ɔho se emema ena omu elidi okay ade no na adwuma bi a ye no ba under their control okay because asem no kan no 1 Timothy chapter 2 hon no West no use no hon no one the reason why onyankopon in this express wisdom onyankopon akasa ni nyansan mu no on pese emma no ebedi asɔre nani verse 2 verse number 11 no osimanya kom nsua asam no last week my background no we otokoma kolonto Timothy yes. But no we didn't catch the same thing ni akoma kolonto asafo no na me kire kolonto kuro no conditions are negum say no mo aso din papa nti wo kasa na poncha memu a emu anya din pa o muntie nti Paul ne kasa no kwakiri but o tro krata no bia koma Timothy no and o tro the same thing din man the man ase kom nsua asam no de na asie nti no se man ni kom no that doesn't mean say oba so dem wa mama mie na no kra enkasa oba timi to as o timi to nwum wa so dem under the control of men oba be tima kire na dwene wa so dem wo under the control of men nti eno ni nche say ye be hia wo a mama oba mie na no nkasa kra it trust say oba hia oberema ase butaye ni say oba no adi hia be manase yeah nti manyo kom nsua asam no nti ye kohia fa ko a ema no omunya kom no musua asem no ahombrase nyinam ewa ahombrase nyinam na oba de me ma no kwan say onkasa ana onchekere ana se onchekere ana oni oberema so ana se oni bema so nemum onye kom nemum oba no nye kom ma waso dem ho efrise wo Adam kane nyankopon be ma the reason why enam so mo ka se oba no nye kom wo aso dem ho no no efrise wo Adam kane was efrise from the very beginning no o say nyankopon de asem no esan so e de akọ Genesis 1 because Bible na ka say da ho no Genesis ni the seed plot of all the doctrines na what Bible nyina Bible doctrine bia am picking the root and the source from the book of Genesis no anya doctrine papa enti ana so person teach and the right doctrine nti no ana what they call Genesis 1 no ana so so dey call baby a obo Adam ni Eve no se wo bo Adam kan wasi nyankopon ebo nipa no we din kan bo Adam ansana Hawa ansana obo Eve na enya Adam na wodada no but enya Adam ena bunsam kodada no na oba no na wodada nemum eye Eve ena bunsam kodada no ena okotom mra no ema okotom mra no nanso se otena gidie ne odo enti meba enti ade na yakopon oba so kire wa ha no oba so kire se ema no ye weak enti se yema ema no be lidi wo mu take leadership na ebe ye easier ade ma Satan se obedi no watimi I deceive the whole church okay we nyankopon ni express wisdom na se bi eni ba bi baburu sa asem we so bishop ade abehim o hwe test na o kan na o say oba de memma na kwan se onkasa Paul kan wono na dwene se Paul ana na o kan nyame adwene o se nyankopon me mom dey believe say nyankopon hom na yusu Paul na ene no kasa say de o kan we Timothy mu say nyankopon asem nyina afiri o nyankopon hom na de maaye wo msusu ampa say bonsam kra na nu asem wo Bible no but o nyankopon hom na efe nipa no a mo ye onu nyankopon ni nipa konkono no so ene o choye nti me fa ne say nyankopon hom ena na Paul mu a o kasa nti anya Paul na adwene nyankopon adwene ena na Paul o kan ena na botae ne say emaye mere nti nyankopon pese emma ebedi kan na obonsam anya kwan enwram that is it ebino so cited the example of Priscilla nkyerɛkyerɛ a ɔkyerɛkyerɛ Apollo eno no
ene nkomodie se oba ntumi nkyerɛkyerɛ bɛɛma no ana oba kyerɛkyerɛ bɛɛma nyame mpɛ no yɛhwɛ Priscilla ne Apollo deɛ na yɛbɛka sɛ ene no bɔ ebrana na Aquila nkwa na kyerɛkyerɛ no ana Priscilla nkwa na kyerɛkyerɛ no ana bɛɛma no ne yere ene kyerɛkyerɛ no ha no wona omoyɛ sa argument na ka sɛ ya Bible no di kan recognize Priscilla ansana ne kunukura den Aquila aba enti e kyerɛ sɛ at that point no looks like say na Aquila Priscilla dominate odi nkan whatever that meeting was emu enti minje wadwe nkyerɛ wo ho yeah Acts chapter 18 on Acts chapter 18 18:24 to 26 ho baby 28 okay ima we bia yenti Acts chapter 18 verse number 24 no osena yuda ni bi a ne din de Apollo osi ya branch bi no Juni ni efe na Apollo na wo no Alexandria enya wo no Alexandria eno wo Egypt odimpa na no te na oye dentwerensam no mu na no ate na osanso ya oye strong na ne ho din wo tworo no na oba Efeso ena oba Efeso krom oyi na wakyerɛkyerɛ no awurade akwan so na oye den hu mu nti ɔkasai na ɔkyerɛkyerɛ Yesu ho nsɛm yie nso Yohane asubo nkuto na onim enti no oye strong otumi kyerɛkyerɛ but na asubo na onim baptism no onim no John the Baptist na asubo na no onim baptism in Jesus Christ no onim nti ofrase de nam kasa ahia dan mu enti ofrase no de enam kasa wo omu kohia waso dan mu a na Priscilla ni Aquila te no enti ebra Priscilla ni Aquila te se Apollo kyerɛkyerɛ no wɔfa no ba wɔn nkyɛn omu fa Aquila ni Priscilla fa Apollo ɛna ɔde omu de no ba omu nkyɛn na wɔkyerɛ no Onyankopɔn kwan pɛpɛɛpɛ ɛna omu kyerɛ no Onyankopɔn kwan no pɛpɛɛpɛ na ɔpɛ sɛ ɔbɛsene akɔ Akia no anuanom no hyɛ no den na wɔtwerɛ nwoma kutu asuafo no fo sɛ wɔnye no enti wei no Aquila ɛne Priscilla na wotu no obi ne yere ana abrantie no onya hunu kwan yie ohu Christ ana omu kyerɛ no we sɛ enye issue a ɛwɔ asɔdem mu a nti wobɛgyina so akɔka sɛ Aquila kyerɛ Apollo bibinti no because of that nti ma wɔ ho kwan sɛ omu so kɔ ɛkɔti asɔre ɛkɔda no omu kɔ kyerɛkyerɛ mema me da say yeah Bishop ube home so wana mako aba brother Kobe me nsaimra wo honom na me Mr. Sir quotations aya wo mo support no gina so no didi nkomo no ebi na me bobo so de ye bobo so edidi enkomwe ede mbiem na wo pese wo de support earlier argument awaye no ansana yama afrefo no kwan okay so my yakani na no verses a Bishop Achechimi no de ya to yambo ya kan nyina right bi eni wa or share there besie botuma yede with sofu right yen try there ya pede ya kemisi afoshe no that is not the but that's not the main idea okay wo asuzi another wo nzema bia wo botuma aye e wo asorum waza aboa right okay yen hwe Priscilla na Aquila na Apollo there no one issue there it's a can verse 26 now of Matthew Acts chapter 18 right verse 26 na mpocho kan brofo no mepe brofo no mu SOMPA 101.1 brofo no ma okay verse number 26 and he began to speak boldly in the synagogue whom when Aquila and Priscilla had heard they took him unto them and expounded unto him the way of God more perfectly. Thank you. My version, what's there? When Aquila and Priscilla heard him, they took him aside, okay, and explained to him
This is the New King James Version. It is clearly or be chain. There, Besiano, yes, or Quanya de Usia Bibi. Right. Why it's there, Yako, Asofi, na ye church Bible. Muwonia Besia. Obotum Watse, Azana Watchenase, another Watse assassin. On Kejina Aso name, not on this Demijumano, as a pastor. But Obotuma church. Okay. Mama Eden Matase. There's nothing wrong with that. In Sisa, last week, you kede Messiafu, one Zamebe Brewa, Yabotum Zasha once I assume wide. Why? Ma, a Bumekade, Butma Bade, Bessia, we soon as Wabe data. I saw me here, Ninimzi, what them, I'm a members no. One man opportunity, the Umbejina so name. Now, unsure, there is nothing wrong with that. One na man for Obi Baby say Sabisia na or professional knowledge bia. Asore no penese omra meshe with asore mano. Man me nyina Edie ni si kwan say. So obetimi a share ne professional knowledge ama man me ma dia. Eba ni nyamesem kan dia. Ontumi enka nyamesem enkyere man me nyina. Ansana ebenya dem tumuno dide nyankopon amahokwan. Right. Once no oyede yeta asenye de asore ye nyankopon aso. Right. Nti ne nhyehyɛ ne yede yeden. Yedi yeduma wo aso num. Now mahokwan ama abɛhyɛ wo professional knowledge on something no nkyerɛ de ma otumi de bɛyɛ sɔfo. Okay. Right. Okay. Nyankopon no honhom botum esibesia do ma wa hye nkom ama asor no but ono nkyerɛ de besia no eye osofu. Right. Because Nyankopon no honhom obotum use even abofra bakra wow nende zedi dwuma. Right. But say ye mo oyet there chinchinachi or there besia ye sofa Bible no nkyerɛ de mu. Okay. Bible no say read from Genesis through Revelation on share them. One thing Bishop Kenya meaning ya adwene pa anye there. Every doctrine that is a sound and good doctrine traces its roots from Genesis. Okay. It is a the reason why in the there in nature one bobesia there unzi benyino do. Okay. But vice versa. Inti asofuzi dwuma nankasa no wan fan hye besia nensa what the share benyin nensa and it comes with some sort of authority ono no nyaza ohia because so obi ye sofo another hwefo a onya tumbi ye nzama bi na damutum no ansa na ebenya damutum no oya honhon konkron no mo damutum no me na sa honhon konkron na onam Bible do kasa chen no mawudam akwanya no de zidam dwuma na bisa hu de ana honhom papa no baba be hye meze zidam dwuma na. That is one thing oy dey yeah very careful because say azina oy do ochre hem kwan no da mo kwani no se memfado mo fada na nzama pa oy do oze kam ho no oze ba kam ho. Right. Now no an mafa mo kwan ammo kwan na mafa sa ammo famo kwana then it means that ammo kwana so na mafado medai me de ehira na da mutum no orenye mfi Nyankopon ho because bibia Nyankopon onam honkonkon do trust am church no it comes with its blessing. Say eye bibi papa it comes with blessings. When you do otherwise it's curse. Into say Nyankopon ahye when it trust him ma yehu ma yakin keni nyina hwere hende Bible no ma ho kwan de besia oye aswafudwuma na eye besia na se epede eye ahwefudwuma na bisa ho de hwana na wa ma odam tum no aso no so onya woza oye Nyankopon na so intine hyehyei no oye de ye dwuma wa so nu. Okay.
nti sɛ mfa nyankopɔn ne nhyehyɛe mfa nyɛ dwuma no mutumi gyina dɛm asɛm do ka kyerɛ wo dɛ woasɔre no active in the first place na ɛyɛ besia na ahyɛ wo ho sɔfo no woasɔre no ɔmfi nyankopɔn because ɛmfa nyankopɔn ne nhyehyɛe nyɛ den mfa nyɛ dwuma nti hɔ no na ɔbɛma curse ezi w'akyi no so you must be careful about trying to yɛpɛdɛ yɛde yɛn personal sentiment yɛpɛdɛ yɛde bɛkyerɛkyerɛ Bible no. It is very straightforward and clear. There is no contradiction to this particular verse. I don't think that Okano in Kasabebu Kwando, it is direct and straightforward. I do not permit women to what? To teach. So Yako, even the book of Timothy, First Timothy chapter 3 now, which is talking about the qualifications of overseer, which is a pastor now. Okay, but you can kind of bro from kakra. First Timothy 2. First Timothy chapter 3. Okay. First Timothy 3 no. Verse number 1. This is true saying. If a man desire the office of a bishop, if a woman, if a man desire, if a man desires the office of a bishop, he desire a good work. A bishop then must be blameless. The husband of one wife. The husband, okay, the wife of the or can in the other way another or can. So these are some of the things we must be very careful. Clearly, watch out, man. Intimate foul feeling. Okay. Or a very clear. It is not contradictory. Like onye kasa. A bit argument to say when Bible is talking about nipa, mostly or you mema to represent nipa. Intino say Bible can say manner. It means general. It means general. So in the same Timothy one say yako first Timothy chapter 2 verse 12 can kind First Timothy 2:12. But I suffer not a woman to teach. Why didn't ask yourself abazin one kind of man to make it a general statement but or single out? You see, the history of the church, the church has gone through some sort of stages. For avoidance of doubt or spelling out clear, sure there, this is what I am trying to refer to. Men generalize in the movie and funny personal way. Okay. Verse 12 na change there. Now it is referring to what? A woman. Okay. Now say echo chapter 3 now. What can benin throughout? Clearly. Or show there benin na one on them 2 minutes there. Wundi asofo. Me da say Bishop Mamintio kakra nsa na yakofa afrefo no. Ebi ka say wiase hankasa na ye womu no from na body mfiti as the bepem sabre no wiase ye bias against a ma into the patriarchal nature of a wiase no influence earlier niema binum ekokọ so enti no bebre no amamra na wo ho sabre no influence the writings are course one ne ya beji atoma ye de ne nyina ye adwuman enti mi bisa se Yesu si ma kwan every say obeye spiritual leaders and I say culture ena esi ma kwan. Okay, review. Maybe some say, did Jesus ever restrict women from spiritual leadership, or did culture do that? All right. But mention from this angle. We are comment beyond me, fee. Patriarchal nature of Wiase.
a mema dominating areas. Yeah. We are comment video bisa Kobi. Na pese me comment wo ho kakra san ma bahasi. Yeah, nko ran san ya fa frefo. Wo bisa question bi se se de itimi di kwan de to ho se oba se bi okuta knowledge bia. Obetimi aba asorumu aba kire no. Adenti ne emma sa kwanya na ho ma no. Emo ba no ma. Ontimi ni sofo no. Right. Okay. Kobi ya no but entuso bi na mde to so. Right. Fan se obi kuta knowledge bi. Ebi a doctor na medical officer bi na nurse bi. Me de ye mfatu nkeke o. Eno oba so nu no be kire ade bi na se ade be ma so no nkoso a. Aso ni nyina be di ye wo ho. Correct. But so ba be kire ade bi na mfa se ade no amfa na kwan mu a. Se ebenya bad effect wo asoroma no so. Ana no correct. Ebetimi kura ma obi ewu. Ewo ho. Okay. But entimi nyi onipa ne nkwa emfiri ne nsem ne salvation. Okay. I mean, you see English word, salvation. Salvation. Ebia, ne life, and a best short too, but ne salvation ain't me free in some. But what about say a ma or baby, every leader? Na say obema polluted information be an answer or church ni pano, our company be swa. Any pano, woman quite mum, and a baboom. But I don't know so for follow. Any pan woman salvation mum, and a baboom, muntin and coupon casse. Mammy and mamma no quite a moment take leadership no. So on Jababa answer assembly will be sound on the baby yarn say a year dear say about my information video bit na be. But so about take leadership no better as all man dear said ye or Kai and I say if they didn't count that down on so Oban be take his position now na down bit na fan swaba. Okay, I feel I remember maybe say yeah. What's it? Jesus, maybe that's a Jesus is a restricted a ma. So we take spiritual leadership. When the Jumane na di ye muana, and say ye culture and influences are there. There be culture no podi say ye can ye dia and ye culture no mumuno. Ana ama influencing on the bad side. Ama a man mum e pre so umbe sofo. Okay. Who say I don't know me church no last week me church mu say edu baby mana e man they were fighting for their rights. Right now we fighting no they were fighting for their political rights because now politics mu kra no oba mu man kwa mo di president wo Europe ho na wo Middle East wo mo kwa oba mo di na president na oba kra na ye mo kwa ma wo nto aba wo vote on ye yi o mu si nchen wo baba public kra mpo a wo dia dia beti chiri wanim na wanim ko ade te ho na de apie enti na ye hye ma no so enti edu ba bi na ma no si da bi ye be fight for our rights economic right na na wo mu trample on it wo mu ma no kwa mo mu nye business enti na ma no ska kra ni wo mu nsem enti edu ba bi na ma no si no we are going to fight for our rights and we start so mu fight for their rights no but edu ba bi no na fighting for their rights no akodum pempenso bi say wo mu across wo mu borderline na say wo mu koduru no because ade bia wa limit borderline na wo mu cross ye ni bi ni say abortion rights mo fa maye ye nyinsan a ye be pese ye be yi ye managu mo me ma mo me hye say mam ye nyi ayi no ayi ni wo kwa America sisi a part of America no wo mu gitum say e ma ni nyinsan ye wo mu timi yigu ana another point nso na mu fight for no ani sa asemu ya me eguso ayekan se ema eso wo ho kwan the church se wo mu di asofo because if you see discussions here nyina no penfo no me discussions no either they are Christians or they are Muslims wo mu lidi no friends amaman no nti wo mu ye concern e wade num nti wo mu so ne say ne yam fight for ema no wo church no so eno na akofa ema asofo die say yen hye ema no asofo sanse wo ya kan enipa bebre nso eka basila nso mpokura na fempo no ma yire mu a wo hye ema no asofo na debate bebre nso koso churches ne kura na wo hye ema na asofo no kura no sisi ebi mu debate say ema no yam mu mra asofo die nu no mu so mra medi asofo ni bi right so enti enya ayi no enya culture culture no na influence ya de no on the bad side but who ko Bible no mu a now we Jesus Christ a ono no de ono no eba be ye se de osi oye na de bi faaye no
who say mama no kwan say a man me take leadership no but I na e because say Mary Magdalene Matthew 28 I na because Mary Magdalene say no he was the last to leave the cemetery hono and ono so need the first amachi no okọ oh na Mary Magdalene Mary ba ko no kwasi hono no aya na nipa ni because Yesu ka kire mu say wo mu enko kana na asem no ebi krasi Mary Magdalene odi nkan hu no first owu ye no sorry ye no kra Mary Magdalene di nkan hu no first na hu no first ni che say onko di sofo ana okay asema Yesu Kristo ka kire ma no e che say wo mu ye leaders wo church mu ana no Matthew 28 verse 1 one be kan verse 5 no dey call down no verse 28 na home the 28 verse 1 na home the twa mu no wasinti ebra mu gide ntwa mu no da di na wotwe kan na kwasi ada na wotwe mu de di nkan na homa ache no na ya homa ache Mary Magdalene ene Mary ba ko no e ba se wo behwe Mary for no mu do so wo mu ya be 7 but said ye be ya odi distinction betumti na ya ba ko no free Magdalene no ye fa Mary Magdalene na we su ye different Mary okay wo mu ye tu no mu kwasi ye ho wo ba se wo behwe edan wo mu ba so wo ba behwe edan verse 5 na obofo no bua se ma no se na so abofo no ka kire ma ne se modie munsuro na menim se mo rohwehwe Yesu a wo bo no asenua mu no na menim se mo hwe Jesus Christ na ye bo na asenua mu no oniha wanyane wa sorry wanyane wa sede okan na mumra mehwe fa akọ enti mumra mehwe ba bia na ye de ne koto ye na monkontem ene wo ka kire mu se monkontem nkoka nkire asuafo no se wan ka nkire mu se monko wiase nko bo na asem hu dawu o ka kire wo mu se o monko ka nkire Peter ni James ni John ni nayi na Osman wo mu ani nuanom na ho ko sa nkrofo no de adwuma no be se wo mu nsa nti o ka kire mu se monko mu nuanom no ho na mko ye de na monko ka nkire won se na monko ka nkire mu nuanom ni se Peter ni se Yesu asori efre wufu na hwe oridi mu anim kan oridi mu anim o Galilee akọ Galilee ho na mu behu no enti o ma ko Galilee ho verse 16 to 20 verse number 16 nje ma na ko bo Peter no ni James no amane e na James no so akohia no Galilee ho enti o ma o mu commission no na asuafo dube akono simu ko Galilee na Judas Iscariot wo yi Yesu ma enti wakokum no aka nipa 11 ana Yesu di sa asem de ma wo mu se na asuafo no dube akono simu ko Galilee na asuafo dube akono mu ko Galilee bepo Yesu kire won bepo Yesu Kristo kire mu no eso na wo hunu no na wo mu Jesus no wakoto sore wo mu koto sore Yesu ibinum so gi achinyi na wo mu aso na wo mu gi achinyi wo mu se em se yama saman bi ne hunu na o ntimi sore na Yesu baba kasa kire won se ana Jesus na kasa ba ya no baka kire eduba akono a makohia ho no mu se wode osoro ni asase so tumi na amami asase so tumi na de amami Jesus enti monkonko ye amanama nyina masuafo enti monko osoma duba akono se amama nyina mu no monko na monko ya amama mu nyina masuafo na momo na su nhye eja oba ne won kronkron di na nipa no monko kasempa ne nkire wo mu na se wo mu gidi ya momo mosu ewa eja oba ne hun kronkron di mu se ncheche won se ni se adwuma wo nyina wo de ma ho anom emema wo mu oba bia nka ho emema na wo de ma wo mu so mu konkoye no monko bosu na won cheche won se no mun cheche nipa ne se woni ne mahye nyina so mun ni mahye nyina so na me mo hoda ekosi wiase wi Yesu edi edwuma na ode ma mema Bishop Medase ma yen kwa ahoma no so na ye ma afrefo ye ba na mo de mo nkantom edi awiye aba abusuafo Bishop ena brother Kobi wo mo de chiro no adi adanse a kire se adwuma no ode ma mema na wanfa amama ugidie wo ho ye de wo he twero no so wo baabi foforo a ubetimi de ababedi adanse se oba di sofo a eyeye ene ana enyeye 0546 618774 0260 196062 0260 196062 and 0546 618774 what the adventure ebeba ewo ha enom. Hello, good evening. Oh, good evening. Me ba cho udini baby o kasafi. Me the question fresh bobo. Right. Ma minti opening question. See, some of my can go here. We dey say kin gebie no. Kin gebie ni ho a. Na eya na ade ba ko ne se Christopher asofaya ye wo Ghana ha
Babu ne muso kakra. Ye tia so na se cheche bi wo na se bia. Ye hunu ye ni e kofa san cheche no be share so ni. Lecture no kore ne dey di say ye twa ho fi san cheche no me tane no a. Na ye dia ma ye say ye be dane no. Right. Right. Yes, yeah, that's it, baby. Hello, good evening. Good evening. Good evening, Open. Good evening, baby. I'll Kasafi. Open, but you're pretty tonight with the Kobe. Men so me that's it, baby. My into when you ray. Yo, that's it. And some of what kind of make a cacato. Right. Oba bit me, I can't on your coupon, asem. Oba betimi aye difo oba betimi aye bibia ba yedu aso dem a oba enye so according to 1 Timothy chapter 2 verse 8 you know. Right. But say do aso dem a emema na e pese obo mpaye ewo amenyina ema ensa eho tie eso. Okay. Nti yedu aso dem dia oba enye sofo. Right. But oba bitimi IAD for obitimi akanya yesu ho asem de akyere. Okay. So me de kasa me de to so. Yeah, that's it. Nyame nshira papa. No they are the buy. Once obetimi afre na waba so aba be kire wadwen. Hello, good evening. Hello, udini baby o kasafi. Efrem musika. Yo, opani ma yenti wanumre yi. Watakwa bansa. Right. I have some no come pa. Because said every background a man can said you. So I'm never gonna man that. And so don't come pa but you put us upon the Omonian and a pass of Virginia that you know. Right. The American can follow you. I'm have a penalty. Okay. Yo, yeah, that's it, baby. No, so they are or the buy 0546618774 0260196062 wo wadwen kyerɛ ɛyɛ dia ɛwɔ hia ugidie ɛyɛ dia ɛwɔ hia wo ne asɔfo yi adwen ana sɛ open kyerɛmu foforo bi a wopɛ sɛ wo mo kyerɛ ɛde ma wo wobɛtumi afrɛ na waba abɛkyerɛ gidie yɛyɛ botaye wɔ saa adwumadie wei so ne sɛ yɛmfa nyɛ akyinye say chinye say chinye gidigidi ade abufuo ene ntokwasem beba na yemfa yedwumade we nyesa ye de sua de bia nkyerɛkyerɛ we kura no wakwaso be mfie aduo no waso ndem kura onya nteda enti yefa kwasie da nwumre bia na yadɔ yesuko wo twero no mu na ye biebie wani de awunim no na yama wahu ye botaye eno no onso obi ka ubetimi de aba ansana ya de dwumadie no aba awieye ewo ha enom 0546618774 eye kwasia da wei ene kwasia da bia anwumre nonso pai mu 7:30 na watena se ubetie sankomwe ya de adesua foforo de bosomi bia ena eba na ye nyina yatumi akoyenim okay I think say yebre no enya ayebe brother Kobi mame entiewe simanuma ewo yanimu yi wada roma wasama edi awieye na yemfa ensi ene na dasene ya babeto aso okay inti beze manu risino akra me pede tief water sin de yeah ring come besiafo in share right that is not the aim ti mama on yet there we are against women. I personally, I am not against women in any form or way. Right. But Yariche Nyankopon Nasem often